ne mai wonu na cha ne mai wonu okasabre kwa ne makre no amampinye yesre nyame pa ma o etwa na babonso ane yesre nyame ama o na cha yesre nyame ama o wana ne ma wonu ne ma wonu ne ma wonu na cha amampinye yesre nyame ama wo ehia na bakonso nane yesre nyame ama wo na chae yesre nyampa ama wo wani ne ma wono ne ma wono ne ma wo na cha ne ma wono kasafren kwa ne ma breno amampinye yesre nyame ama wo ehia na bakonso nane nyame ama wo na chae yesre nyame ama wo wana ne ma wono ne ma wono ne ma wono na cha ne ma wono kasabre kwa ne ma breno amampinye yesre nyame ama wo ehia na bakonso nane yesre nyame pa ma wo otakwa hima yesre nyame pa ma wo why ne mai wonu ne mai wonu ne mai wonu na cha ne mai wonu okasapre kwa ne mai treno amampinie yesre nyame pa ma wo etwia na bakonso nane yesre nyame ama wo na cha yesre nyame ama wo wana ne mai wonu ne mai wonu ne mai wonu na cha ne mai wonu kasapre kwa amampinye yesre nyame ama wo ehia na bakonso atnasio na chama mo atnasio amazing pebwasio atnasio otokwa hima mo atnasio amazing pebwasio Otokoima popo bana mama atrasi lecha mama atrasi o kwa masi pewi atrasi o otokoima mama atrasi o amasi pewi atrasi o otokoima mama atrasi o amasi pewi na se tutu okobo bana mai na sa mama atrasi nana se tutu okobo bana mai na se mama atrasio amasi pebwasio atrasio na chama mo atrasio amasi pebwasio atrasio otokwa mama mo atrasio amasi pebwasio na se tutu okobo bana mai na se mama atrasio nana se tutu okobo bana mai na se mama atrasio amasi pebwasio ayami emoti na pronto ne chiari di asia mi emoti e chiari do okobo bana mai se ami emoti na pronto ayami emoti na piafo ne chiari di asia mi emoti Echiari do kobo bana mai se ya mi emodi na pronto ye na kwankwo obodi ye kwabodi ko aye afu obodi ye kwabodi ko aye aya mi emodi o aye aya mi emodi na piafo ye na echiari di ase ya mi emodi Echiari do kobo bana mai se ya mi emodi na pronto aya mi emodi na piafo ye ne chiari di ase ya mi emodi echiari do kobo bana mai se ya mi emodi na pronto ye na hirefo obodi ye kwabodi ko aye usumu bodi ye kwabodi ko aye aya mi emodi o aye aya mi emodi na pronto ye ne chiari di ase ya mi emodi echiari do kobo bana mai se ya mi emodi na pronto
pronto. I am a modern at Piafo. Yeah, nature with the Siam, a modern. If you are with the Bob and a Masiam, a modern pronto. Yeah, Asantehemaa body. Yeah, body go. I am a modio. My say, Bosome enso afi mu no. Ne gisem ema Asantehemaa nyina. Yenim se enche bia na yewura na dawroma. Na nanom enam no so a. Ode Asantehemaa mame ama Asantehemaa efiri sabre no ebesi nne aye ne gisem enframapa ene osebo ene koso e o menhia mfi Asantehemaa ene Ghana memo yedi kade modi ho ko bebredi bibira tomonim ade achi ade sen nananom atichu abrempon ene ntini onom eba be chana na amana kwaba ene dai yewura na Aheneyerenom ewa Asantehemaa omo nso de ma ho fe abekire wonom ase ama wamana kwaba ene din kita ho omo menhia himfi enu nti Opemsuo TV Opemsuo radio eno mbachwetwe nkomo na kakra omo woka ekire wase no ode ato amansan nyina enim ni odi won enim ewo menchen ha iwi a ye nananom aka enso betoa ye nkomo no so na wadaroma Opemsuo TV so ne mwakwaba ye jemoso efreme oheneyere akosia sewo ohenafro to suminu hia hene enne eye dapon dakesie eye nije dama ira na yerenum nyina asekyere ne se yewura kofa ya sebaye no na enya nuru ha na ye twa abo abaye ho na ya ye last efi se ye ne enso no na ene ye boaye ho ya bedru ya behia yewura ya behia ya se ya de nyina ene we anigye mu papa ya ma yewura kwa ba ya ma ne tinkwa ya ma no wabat na se ya se hu ne nwoma ka ho ne mo amutibi ene awose achi obia ahanso ayede nti ye beka se da munyina mase ye da Asantehemaa ase ye de yewra otumfo ose tutu otosumienu ye da nasi bebre che se de yakoma pe eno ayi amayen nti ye gina ha ase da na esre enkwa mai yase esra hoden ma no onyame ma na hoden sronko o ma ne nkwa ni awieye won fantena se mayen na da ne da ye betu ni se ya na ye ni je nko a eda mose efrem Aheneyerenom akwabi agema mitosumienu eye baro Aheneyerenom de ye beka ne se nyankopon ene nananom samanfo ena ye de ishra ira eye nana ya echa otosumienu nana Asantehemaa ye kachre ne se na daroma yesre erade oma na hoden oma ne nkwatenten na daroma wabei yesre se oye ya se prekope ye de sebe Ahenerefo yitimu ye de eti sebe ye ne besom na daroma nso kakra eja nensonom ne ye bone a nwatwa ye to kakra ebi o ha na ye chia na daroma wabei di enim sede ye ya enye bia na daroma obetnetne ye yesre se nananom ene nyankopon emo ne hoban no ma na hoden ene nkwatenten mfamaye medas amen na wadaroma odin ne biawo medas ye frame Aheneyerenom Akyaa pokua wo aman Aheneyerenom so de catching say the trading pon amiase say de yayura otumfo o say tutu so ase ye mayura so ye tanase ode ye maame ode ade nyina abre ti ye kan say ye so Ahenerefo ene so ye nyaji ti ye do bibia ase ye frame Aheneyerenom echama pa akoso ye da chodam ponyankopon ase da yewura nso ase ena ye ma nana Asantehemaa nana ye echa otosumienu ma ne tiri nkwa esre nkwa tenten ma no amen okay nana bache odin efrem Aheneyerenom abraja tiabutu kromose hema ye de yase aba ye be ma yase tiri nkwa emene nkwa tenten Aheneyerenom kromose nana Aheneyerenom akosua echa sempe a mitosumienu sasayema ene de ye nigisemaye e ma yase tiri nkwa yesre nyame so ma no kwatenten o ma ne bambo ye da yewura so ase se wo yi de yakoma pede amaye mitiaka piao Aheneyerenom amajiwa ye be chia ya se ye sere kwantentena hoden wom e de ma no
Show me dim de Aheneyerenom Akosua bi kusichi the second. Me na me yejinya Asantehemaa. Me mama siti nkwa. Me ma ne nkwa tenten apomuden wom. Na masada yewura otumfo osei tutu abebi ase. So ama ye nsan aka yase. Me da mase. Amen. Nana wadaroma. But your friend me Aheneyerenom. Eni wa fra kuma etu apem. Manso abodom hema. Ene ye ba ha ye be ma yewura na ahema trinkwa. Na ahema ye ma trinkwa ye ma yewura na ose tutu nsu trinkwa. Yewura wonkwa so na ahema wonkwa so. Aheneyerenom ho ehi asamo otoso mienu. Buadi hema. Eba be ma ya ase trinkwa. Ni ama Asantehemaa nyina nso trinkwa. Ye sire nyame ahoɔden ne nkwa tenten. Ene osoro nyansa de ma no. E ma Asantehemaa nyina nso trinkwa. Amen. Nana. Aheneyerenom nana matachia edwafo sapase. Eye adefefe de ewura Asantehemaa ye ma yen ne ba ya trinkwa. Ye sire nkwa tenten. Ye sire so meka ewura ho mu Asantehemaa na nye krabehwe. Edanse. Ye frame Aheneyerenom ata ebun bi otoso mienu. Edwaase yewura ase. Senada room ebru. Wayi yoba ye hima amayen. Yoyi maami amayen. Ye danasi bebre. Ye manetiri nkwa. Frame Aheneyerenom amono jemfo abebio. Tano adwumam Aheneyerenom. Ebe ma ayase trinkwa. Ene abatena se. Esre nyame so ma na Aheneyerenom ma ye krabehwe. Edenyame ase. Aheneyerenom abobuja na ebra godonfe. Ebi de ka de Yankopɔ twenu yampon ase. Na ye de aseda ma nyame wi a ye de aseda ma krobia asante kotoko. Asantehemaa ewura, Kumasemaa ewura. Se nam ne so. Amenne wa me ate atadwe. Amenne wayi yase konofo. Na echa mo do sa. Ade no adom yen Asantehemaa. De na dom Kumasemaa. E da na se ewura, e da na se nyado, e da na se kronso. Bacho frame Aheneyerenom echen praman edretia. Anopai ye babechia ye nana echa oyukwan. Ye da nana ase say ye da ewura ase say nada roma. Wayi ye nana so amaye, wayi ase amaye. Ye manitiri nkwa e de onyame ehira no bebre bidas. Nana bacho. Ipacho e frame na Aheneyerenom ya abodom. Toso miensa. Ebu akwa menhia. Ene ni gisem maye pa say na ye be ma yase a waba no e ma ne trinkwa. Ye se Awurade say o ma ne bambo nya kese ne ye ne yase emra ye be som ne da. Ye san da ye wura ase se wa ye de yakoma pe. Amen. Edasi. Nana fancy. Aheneyerenom chire fancy. Okay. Ye should say de ewura ase. So ye de pe de amaye. Nti ye sire nkwa tenten ma Aheneyemaa ye cha na nyame nhira no na omeye ma omeboa ma ewo akwan horo nyinam Chiase. Ena no pe ye besra yase. Ye be ba ne tiri nkwa. Ye be ba na kwa ba ye sire onyame nkwa tenten e de ma no. Ye da krobia asante kotoko so ase. Onyame ma ye wura enkwa. Da nyina ye be som no na yerenom. Amen. Edasi. Within the Aheneyerenom agumenu the second. Eba be chairs nana ye cha. Ye manitiri nkwa. Esra hoɔden ene kokoduro ni nyansa. Esra no se fom na nada uma. Na se ne ye. Na odi akyɛ na ɔsaka ye abata ho. Ye manitiri nkwa. Piao. Nana bacho. Me the Aheneyerenom say one point no toso mienu. So kwaba hema. Ye be ma yase akwaba. Ana ye cha toso mienu. Kese nyame bambo kese ma no. Yankopɔ ma no kwatenten. Ondom no osoro nyansa ode be bu ne man. Ye nya so ye de mpa kese tanichi. Ye de tayira so echi. Ye da yiro tumfo so as. So ye yase amaye. Piao. Nana wadaroma ya no hwe kamera ma. Aheneyerenom be fu atwenfo dana Asantehemaa na me. E ba hanu sa Aheneyerenom. Aheneyerenom aya de kesi amaye. Wayi Aheneyemaa afefe fa amaye. Na ne ye cha. E meni tiri nkwa. Ye dana se. Se wayi Aheneyemaa ase amaye. Rank ye twen. Enso se na brepem oboaboa no ho. Aya ade so wayi Aheneyemaa amaye. Ye dana se. E manon kwane ahoden. Aheneyerenom force ye fom no a womfa nkyeye. E meni tiri nkwa aba atnas. Aheneyerenom kanemu. Si you abra. You abra Aheneyerenom. The American chairman say the nyame ase pa nyame wa ya de
yɛkunu kɔtɔkɔ hene hɔ nso ayɛ adeɛ paa sɛ wɔyi deɛ pɛ wɔyi deɛ yɛakoma pɛ ɛde ama yɛn yɛde no ase yɛn nso yɛbɛsom no yɛbɛbɔ mpa yɛ ama no sɛ nyame wɔmana ahoɔden a nkwa wɔ mu wɔmfa ntena sɛ ne yɛmfa ɛnsom no na wɔn nso ɔnhwɛ yɛn yɛfrɛ me ɔhene yɛ abrɛfi ɔtɔ so bienu me maame wɔre prɛmpɛ de second me maame ne ne wɔ nipa mmiɛnsa me ma mmienu me nkwa na meyɛ ɔbaa na Aheneyerenom na otumfo da Roma wɔde ama yɛ ni me classmate no from class 1 yɛkɔ Akyaa yɛkɔ Mofrɛtru yɛfiri hɔ ɛna yɛkɔ St. Louis yɛwie secondary school St. Louis 1966 yɛwie yɛ ne tu kɔ Amenkroma nti mene no te ahemfie a ɛnɛ sɛ yɛwura da Roma wɔde ne nana abrɛ yɛ ne a nana ama nana Akyaa ɔsɛ fata ɛde Onyankopɔn ase ɛde na sɛ to susu ase sɛ wɔyi ne de hyɛ yɛwura yi ama yɛn sɛ ɔmɛhwɛ Asantehemaa mmaa so ɛde na sɛ medie mesrɛ Nyankopɔn asomdwie ma no mesrɛ Nyankopɔn agyinkyerɛ ma no mesrɛ ɔdɔ nko a yɛ a ɛne bɛtena yɛn nso so ɛne bɛtena asomdwie mu ne yɛasom no sɛdeɛ fata Medin de Adumako Ataekuafoɔ aka na Aduma nkonya din ne Adumako Ataekuafoɔ ɔtɔ so mmienu ana Aduma na obi afrɛ me nipa kyɛw ɛde enim ni sɛ ɛsɛ ɛda otweri ampa ase ɛda na se paa so akora Asantehene Asantehene so nim dia wɔwɔ ne tumi kɛseɛ no wɔde ayi yɛwura Asantehemaa so ama yɛn enti yɛ bae a yɛbɛkyia yɛwura Asantehemaa na deɛ yɛka ne sɛ sɛde otumfoɔ Asantewura waboa yɛn na wayi yɛwura ɔhema ama yɛn no na menkora wɔn mmienu nyinaa so pɛpɛpɛpɛ nyame hu wɔn mmɔbɔ na wɔnhwɛ wɔn so sɛde Asantehemaa kɛseɛ teɛ no wɔn kɛseɛ so nyɛ saa ɛbɛtumi kora mmoro so wɔnyɛ kɛse Opemsuo mbɛyɛ kɛse koraa yɛhyira wɔn ɛde nhyira na yɛde toto wɔn so sɛ nyame mmoa akokodrom de die no ɛso ntwan da masentim o Yesu din amen medide otumfo yire na na abrecha atonsu old town ene atonsu dwuna sɛ ɔmo frɛ okuwet ne nyinaa kuro mienu nyinaa me ne kuro wura bi kuro de adome na mede nyame ase sɛ nyame ama menya ekuma ne asew papa na Akyaa Asantehemaa waba emana kwa aba isɛ nyame nkwa tenten ma no nyame ahoɔden nyame animonyam nyame nhyira ɛde ma na Aheneyerenom isɛ nyame nhyira bebree ma no ɛne me kunu Opemsuo Asantehemaa nyinaa so isɛ nyame nhyira ma no de nyame ase waba a wɔntena ase emana kwa aba ewu nyame agya nyame oba nyame sonson kunkunim na nya nkwadaa